Honorable na yen concern from my Gomoa East Mensin no emu. Abani swadi hunu ne se Mensin bia no benya mfidi dwuma baako e wo ho dey say one district one factory na Gomoa East. Sabra me no kasa de mpanimfo yen hyehye me ne Mensin baako no factories mako nwotwe no mutra ye a epiem e wo ho no na sabre no obetumi akasa mu mako nine de mpanimfo asiate wo mu afiri ho a adwumayefo mu a wo mu ye adwuma nipa ba ye ahasa na say 300 and a way juma wo mu a chese ho nsem Adom Kasee de chise so manfo beka ye Adom Kasee ebo mamane se abai Mensin baako bia emfidi dwuma baako enhyehye a wode eba ye no Gomoa East emfimfim mantam musuafo Justina Marigold Asan echrese factories enso na abai esi ebo ho senti Adom Kasee bo anan se wo kwa akohwe dodo a abai awi ankasa ene de wahyase eye mu adwuma yamane boni kofie je ekoye no okohunu se trisa sese wawie eye less tissue factory ewo Gomoa Bodumbram Part lubricant factory ewo Gomoa Kuti na Alliance Producers of Electrode enso ewo ho sankofa processing of spices enso ewo ho no mu a ni nyina eboa ema mabunu no enye adwuma aye factories a wonwie ye very day energy ye no eye factory a wode ye fango platinum producers enso ewo ho no mu a wonwie ye the Brital cement processing factory enso contractor wode contract no ema no wentimi enwienti edan no esi ho sanso ena Mako starch factory so ewo Gomoa dominance a eno so wonwie ye Adom Kasee ene consultant ya wode Part lubricant factory ano ora Jojo Benin etwetwe nkomo en wodi tu dwase sisi wo hye adwuma ase no otimi afa nipa bese aduosia miensa adwuma mu a one wo mo ayi adwuma se yakra raw materials ni bi na oba na ode yedi adwuma instantly na ode yetua duties in ansa na posomfo wodi nyama na amehen intinka aban botuma ahwe na ebia ndwuma ohye one district one factory asen ebia se aban ebia se edwuma na kra bibia wakada o ehye one district one factory asen de yemmon ebia 2 months and 3 months and dia bosom 9 na yen spread the payment in month enwachi ena penimpa woda less the factory processing ano editu dwase wo mo hode wo yetiro any tissue ya wafa adwumayefo bese aduonum na ho ena eredako edi adesre eto aban enim se ebeyanko nyi wo mo emfirito a wotua no emu na mfidi a wo hye wo mo bose wode beba mo timidi aye adwuma ne yie no nso onfamra emeboa wo mo. The other challenge I initially was exemption. We were told that when you do one district, one factory, you need exemption. But sometimes the processes you go through to get the exemption, if you have change the exemption now, by the time I can now goods now as bonded warehouse for a long time, my car I am more than exemption I never mount. Site manager ya woda very day energy ano na edusipoku amanin enso editu dwase aye adwuma ne wo ho nchichemu eduokuna enche na wawie na sese wo hyehye mfidi a emritie bi mu no adwuma no ebehyase so far we have the project na ekono about 90% there yeah na fi we machine settings we are na fi na ka compound no the machine settings in the over 90%. Adom Kasee to aso eko the Brital processing company na sese woko ye no ko hunu se edan ni si ho no mu a wonwie ye esanse contractor no amfa edan si ehunu ne papa na eye adwuma no penimpa woda adwuma ekoya no ene to ne kwansiri no de tu dwase senka edan yi otimi wie ne yi a ankobetimi afa nipa be so ha adwuma mu a ebeboa pa. So even with the adhesive alone, we can have a turnover of about 78 million Ghana cedis. And then, which is enough. Wili nyina mu no na Mensin clutch we Gomoa East Solomon da kokwam editu dwase Mensin no ewo mfidi adwuma yekuo enwotwe ya ne nyina no wo hye kwan se beboa na biebie adwuma ama mabunu no enye bi aye Gomoa East factories say CR 50 by 4 years 5 years ya by abaha no ma ya ze ho no so da ye tweme 9 bibia you want ma bibia you the regional minister okay there yeah district or Gomoa East no yeti ayakokwa na 1D1F ya wo be is son or be 7 na bia no ayenuka nanki amani boni kofie je pese woni mpanifo eda adwumayeko nkaye na no ebetwetwe nkomo nanso wo mo ne yen ankasa.